yanya nimdifo akasafo bebia bakasafa ya bono kasere yanya ba be Africa na ko ya sananya nana ebia kosi fila Côte d'Ivoire chire beka ya ba kosem bono ba kosem nyina frititi ho na nakro de oba besi na nane dia beka ni sa kasafo na beka sa ye nyina asamba akopɛ anani dia ba ko ne be de o maya be de nsem odo aka ni nyina ne se ya kasa ono ni kire nipa ko a oye o kasa ne ya wa ba kose o kasa ne ya wa mamre o kasa ya usubara o kasa ya obibibia nti onya kasa na ye ka bono no ko a na mo kasa ni gina ho ma nipa no wa ba kose obibibia nti de ya ne ha onya bono kasa asa bi ye twa ko a na mo oka yesu ba ne ye bibibia dibo na de o ma ye kasa ne se kasa no ne dada di ma nipa bia hu nipa ko a wo yo ne wa ba kose no bibibia o da so wan oba kasa bilim de ben kwato ho ma kasa no ko a ibi se kasa no de be yenne on Ukraine for be ku be hu ni pam pem bebre wo de Russia ni gina ho no de Ukraine ni gina ho wo hu nsosoriya de o bente se bino be kan Russia kasa ni bino so be kan Ukraine kasa be wo ka wenti wo ye Ukraine wo ka wenti wo ye Russia kasa no na ba kosem bebre Ukraine for so kasa ni nti ro ba kose uko Switzerland mane ketwa na obe se Ghana ye wo ba be kan Italy kasa binom fabisu wo ba be kan German kasa fabisu ba kan France kasa nso be nyina be ye Switzerland so be kasa de medima we say we ye German we so then kasaya wo hu say we ye German ya na we ye France ya na we ye Italy kasa oka pe no dia bakosem na mamre ni bebre otai echire tu bagana ha se kudi da bomba ni gina ho no de bunu ni gina ho o de ebe ni gina ho na o de den kasa ya o hu so ye de momente be kasa we ye awurani we ye da bomba ni we ye dagati na onye kasa na kwa na mo dagati amamre ewe amamre odi kasa na ni pa mo kan ye no onu na oda no so ehye tibi o wa obewu bi no so bewu bekon kasenti nti ya ba ha de ye ye kasa ye twe de na so ya mamra ye twe ya ba kosema ye twe yesu ba na ye twe ye bibia ni ya kasa no otwe di kire ni pa bebre nti ya da atitrofo a be hye se edumadi ya da hase bebre ye ntimi na hase na de ma hyase no mu wie sise no okukuru na banku aso be kukura onye yie tigi ye nyina ye de ye kwa nti bi okukuru ni bi so opiriku ono otwe bono kasa no wo kafante kasa otwe bono kasa ma no ka hauza kasa wa wo de ne de we ja to adenti wo ko office bi a
ni di pa bi ni be kasa be hu pe ni be ja be kasa wo kasa de be kan ye borofo ni be kan be kuru kasa be yi wa ma isa borofo o ye kwa ye ka bono kura ye hu ba se ni ye ko ka be be de no ne nya se ye ka pa ya se na che ho kura na ye akono se di e bi si kan kura ni ye ja ye nya so bi ka tira so ka so tana ka tira so so ni di o tane pa bi ka tira so wo ye kunu ni a wo so ka tira ni so ye ko ngba ni ana afrafre ni asanti ni ana fantini bi antena ho ma bi a mu bi a bo mfia bi o adenti no chere abade o chere ni die o chere nyansa o chere amamere de ofe o chere abade a usu wo bi a wo de no kura ya chere me de a wo mu osiesie adenti no tikasa kasa ni onye ofa na onye wo de abade no siwa wo kase bo ni oye pa wo de no ya chere mendi Burkina Faso panyine no de se Traoré ono no de se wo ya akoa na wa nsu ampre wa ofa media bi o ma de lefa on kaso ba be boa na acho nti wa a wo tena ho ma bi se ogu kwase aka kiro se o kasa ne de ne wati ase no so wo jai ka nti ne de ye shase ya shase dada ye yo ma bia nkuna nhye ye ne ye ebisa wo ye da wo ntimi nkoye wo ni da de o kasa de o kan ono na kire adwene de o dwene ni ndie de wo ni munti nka fantikasa ye uni ni ye he wo ye bunu ni ntimi nka fantikasa mani wie period da ye se bunu a o wo mu je be di bi kura de fra wo mu ja no mu no ye de o ti ye da hase se wa ba jidi se de ye yo le he mu duru se de o si tie na ne mpepem so no jidi se hu nyina ho na hu se de nsu mi huni ya mi shi hu nyina da hase se chairman ne me pedi na ko dia ma medi na medi ye ko na kwa na si Jedikan ebeda awradiase sene wa hele soma sisebre abatoye na busha panyine a uti adwumadie ani edawase nananom a hoti ngondwo ye chia ho abusufo bro adeshima akukuda a wanhia abusuafo beya Côte d'Ivoire benyina bechia ho na yigina nana kwasi adjuman nana kwasi adingra awo ne di ni kasa na ni di kana mediti adua kwasi na mio chief accountant na mo senyame odi adwumadie bi odiewa obama obetwa ho se abe obesane abaso ndi oyam se bi civil servant die nanso adwumadie offer mi prepare ne sedie mbebo mbo kasa oba brebia nambe so nwane fise bako huwa one adanzini nti mene minuya abefere kwasi sini na no yebu yati ayede bo no kasa hoba nene odi babia noma ne yetwetwe ina fe anim se oko oya school pon otire school babia yayo kasa hoduma Côte d'Ivoire University
na deɛ di kan mendim ho sɛ ɔfiri sɛ neɛ bɛwom bɛto ahase so nɛ anigye ahɛma bomba ma sene nnɛ dadua yi fiti sɛ nnɔma nneɛma atedi nyinaa wɔamem ama mentim yɛ bia na wɔdwe po sɛ na ne di koraa a kɔwɔ ngu aneadim a mani agye saa kene sɛ firimɔfoɔ apem mede borɔ kasaa ho adwuma ma si mane so na ɔnam sɛdeɛ ɔdɔkwa no ho amoma ne ɔpɛndi yɛde aseda kɛse yɛ ma abusuafoɔ a bɛso bɛto bɛ ho a baso bɛ ho basi hɔ a so abusuafoɔ a bɛyɛ saa adwuma yi na neɛ sɛdeɛ meka ne kɛ ɔfo duaba de ne bɛpia ne ndi yɛso yɛbɛyɛ mmoa fiti sɛ adwuma neɛ mɔyɛ ne hɛge yɛne ho yɛ ma yɛ ɔnam sɛ kodifo a yɛka boro deɛ nanso sɛ wokɔkyɛ abusuafoɔ bɛyarefoɔ ake bɛ mu mmiɛnsa bɛ mu mmienu bɛnga boro bio koraa kasa foforɔ ne bɛka ndi ɔyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛanyɛ hwee a bɛyɛ bia aduasa na asa aduanan ne boro watutwi koraa boro so tutwi a yɛakyi nyinaa fam wɔayera wɔakyi so yera a wonim nsɛm deɛ ɔgye ba ne yɛ aborɔfo nkoa no bɛka aborɔfo so sɛbe bɛnka hina anaasɛ grafrɛ aborɔfo ɔto pɛ na ɔbɔ ni na kasa deɛ bɛka bɛndo sɛbe asena baabɔ panyini ndi abɛbuo ne ɔtim ɔde ma abɔfra na nipa so sɛ wommu panyini a abɛ paa ne woso ba sɛ ɔde maneɛ wɔn sɛ dɔm ne wɔde bɛba ndi adwuma neɛ abusuafoɔ bɛyɛ ke yɛne bɛdi bɛma yɛ na ndi yɛn nyinaa yɛ ɔsɛ sɛ yɛyɛ mmoa ke nyɛ sɛ bia ma nipa neɛ ɔyɛ ɔkɔ ɔhɔde adwuma nkoa anaasɛ nyɛ nipa neɛ wasi dan kɛseɛ nananom berɛ atiatia kene ɔnyini kandi asuo nguma so ne aso kɛseɛ ndi ɔsɛ sɛ school ni ba de wo saa abɔfra de wo ɔsɛ sɛ pɔnne koraa no bɛnya deɛ bɛboa borɔ institute a kɛwo sɛ ɔbɛyɛ nyina kɛseɛ ama ke nyinaa ne yɛkan bɔ ma ɔbɛyɛ kɛseɛ na ɔsɛ sɛ biara so ne to ne tim sɛ borɔ institute ɔyɛ ayeforo ndi sɛ ɔde waware ɔde yerɛ fie a ɔngɛ hu sɛ nnɛ ɔyerɛ mmienu ɔbɔ akɔhoma fie a ɔsɛ sɛ ɔbɔ borɔman institute so akɔhoma ndi bɔsome biara ɔsɛ sɛ ɔdene borɔ institute so ne ɔho ndi abusuafoɔ yɛbɛboa ho na yɛde yɛafiri adwuma keso no fa yɛayiyi nkrataa no bi na mmom deɛ adika no mfom na kyini bɛfa gya nti neɛ nkrataa neɛ ho ayi ne hɛke nim sɛ yɛdeɛ kepo koraa sɛ ɔbɛɔndwom sɛ ɔnsɛnyam ndi ma nde ahɔ popoɔ msɛ sɛ dududududu sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛwie bɛnga sɛ wɔanwu ndi deɛ nde bɛtwa toɔ ne sɛ nananom baka baatoɔ sɛ praɛ yɛhore sɛ woyɛ biako a ne ɔbo na sɛ woka kɔm di a ɔne mmɔ bio ndi sɛ borɔ kɔdivoafoɔ ghanafoɔ yɛkae bɔ mu a maɔmfo ɛkoa ne yɛpɛ sɛ yɛko a yɛndim ndi mma nyinaa yɛngan mmom sɛ yɛkae bɔ mu a aba bi nyina fam bɛde borɔ kɛseɛ bɛbɛma borɔ ma no meda ho ase deɛ adwumadeɛ yɛ nyinaa yɛnim sɛ ohia sika sɛ bɛ ayɛ ase ne bi bɛhura bɛm mɛkɔ bi so bɛnkɔ ne kwa nti yɛso yɛkita
yɛnzam bibi kakra Côte d'Ivoire sika kotoko ha ni kotoko ha ke sɛ wode kɔ Ghana sika ma am sɛ ɔbɛyɛ mama mɛka mbo bɛ okay ni kotoko ha ndi saa kotoko ha ke kene yɛde yɛnsum na no baka ba to sɛ yɛnya ke tia ɔmɔ bɛge ɔnya kɛseɛ so a me yɛ ɔfrɛ